to ono ne bosom so obeye me fapem pa obeso me mu a ama nne nsa atimi aka kuro mu a afede meti maka eto ayede etwa wo me so oye bosom a ompa gudi ade na obeye ndi obeye na obeye enti ono onom nsam bia ensa wonom an se obenom friend say ekoku enye sa na wunnim na ensa anu odi bia no ebi kana no a obeyi wonso na gufom na ne kekayo no so oye na opese ojaye ade so de nsagu nachi na nsanso de gu nachi na wunnim na ohuna se do basi de sika na jam wo no wo de nsanso gu nachi a obekọ esia dine ho enkomo na bakosem sen na otie na wo hwe bebe ejina ya na chese aboabum na yejina yebedi nkomo bebre na black power ana konfo yima aka nsem bebre afa aboabo ho eno so yebebusa de master na yetimi ede nkomo na hyehyɛ so nkomo na tumi aye dedede hwehwehwam bebe a wo bia na yebesa subscribe to Sruwiase na fe waje wadwonkyere ede ego ho kame ho ene manana akwaba yindi aboabo ho enkomo nana tachone zisiyo na nyaduko bia boko de yankopone nana na mabosomasi yaba aboabum ibedi aboabo ho enkomo ubetimi aka aboabo ho abakosam kakra akire yo ahefo metimi aka kakra yo asu aboabo de oye subrani bema oye subrani ye frani e kase insubrani a ensu a oye brani ana e frani subrani na ni din de akosi aboabo pia na ensu e bekomo ye ewie ye no ana ensu e beka ame na mnim se ensu bi kura eda ha adwumanka se ya me ensu ne heda ba afie ne be fa ame obae bema ene be fa ame oba physical na se oba be me de me hu se bema ne ba afie ene oba frɛ me se edronwumre bi a me mehia no wo ekwan so enti se me kodwale edro na me ba na wakaje me se manga se ya behia me na maba station ho ti me ba na oto no oni ma didi nkoma ti dakro no ne me ko ofie ndi oni me ko no ye se oni me ba ne ho na ya no adwane di na me se yakom na etete no ye ma ye kwan ma ye nko ba bi nkoditi no so ye ma kwan de wate omma me mbipia nti ye ba na se afede me daaye no ana me hu no se oba kokokokokokokoko wo twa ne ti epa e ka so obi atwa ne ti pante se de metwa me bai konfo ba no eti ana oba ne baaye oba na oye no se ma me bra ana me ko no so bra na obi hwehwew ti bra na enko da ye no mo ana me di na chi a ye ba ya na kese ye si kwan so ne kwan so ha na ye kwaye tu be na me ti na ye kwaye ti e ba ye dru junction se no ne me ewurem oni me ewurem na oye se wote ahabai na o se so ahabai no me so ahabai no di me wan se ase e wo dan bim ti ewura dan no mu no na ma hu ne se oye bema o shefu gutuntum kalesi kokko tuntum fufuo wom entade ne do so sensen ho ena sika ne de mintimi hunu se de besia sika no wo ya wo mutata wo bebrebe afere me dru ho no na wo ya wo me tucho na wo ya wo me na me se ana omuwo wo me sa wosian aha wa pie ne de ye ma no mpren o e ma wonye de enwura ha sei ti de ho anse papa no pie obom na me ye ma ye de ahyem na afede ma ye sei na mi gina ho wotia wo mo no mu na ye de e kotokoto so mo nkonkoda no mu na ewrem ye me ho an se onno amo ono de adwane be siw no se ye ni anwamo ana mo ne teria nkwa ana ja trans no edikate na wadi na wasate na wadi na wasanate na wasana woni mesema me wasidi na meti me de wie no wasema me koja akwan ana de ho ane se me sa e wo fie ni 3 days time no sa em sa to aso na me ensa
ti na me ensa no so ba besra me mahu oba no mahu be ma no me hu ensonsonye ewo se bia twaka be no mo babusin sa na se bia etie me da yete se be ma ye between na ma oba ye between na ma na danfo sa nti na me nti ne ma bia ase nti me so ka me se me nim na me bo obi amane a o ma bim nti me twan ya ma obae nti obae no oni mbedi nkomo no na oye na adwene se dakro me wo ho a me hu no ti dakro na me ni so te me no na che se waba na okọ te ye mitrim na abatire so okọ ya se busum ya ba ya se fra na aboabo obo bidi asra no ho obi ya se wo ma da nti obi enu nti no ase eja ya so a no de omode ade awurom na che se o ma yam bidi no na ye de ama no nyina ho mpo na che se keka ti afre furu no oba bia no de me ba nsuo no wotimi beja me nsuo yi mu na this adobo for twam no ma be yi ma firi nsuo no mu oba sata ba bia obehye bia wo sane ya no de ba ha na oba yi me firi to no ne bosom so oba ye me fa pempa obe so me mu a ama nne me nsa atimi aka kuro mu a afede meti maka eto ayede etwa wo me so te bosom ne sha ase eba me so afede na me ba ha no eba se afede omo se ensuo we no eye brabrafo nsuo nke se efin bola bibia ha na ebetuguo enti nsi wanye nsuo a eka wo bia ana bosom no kan se asam na moka otwene se kan ne ahemfie ana okọ na so ohima tana ase na menka wa tete asem na otana ase na oso me wuni me onum kwan fa so a wo beto me hel enye me na beto wo beto me ha enti me wuni me ana okọ chia me fie no busa chia me se ogu nsa agbo me di me ankasa me di ankasa de sei na oso me so de aboabo sesa na me de oho mate bola na ifi na ekomuto ema sini ema bibia fi bia ha ne de ba enne first no me beboai enne de me be kasa amani pedi na hu se de msitie se efi na ekọ ehwe na obi a meto bola ye dey enwu nsurum biem na me twen oba me do no na me twen nipa a menya na wale no na ma do no ansa na maye na me ma wate ase se eye na na adwuma nka subura oda hai eye me akosi aboabo enna me sunti ena obada meyere no enti me ba me na me ye bema etuo ni ba na machi ana me de oba na beda kurum sebe ya bibi ba oba na ntimi nkom ni kasa de me bema na metimi akọ enu nti na me da ha na me ba ye na me so ono no nya adwuma ema kuroi na me so me na ha na me hwe wo mo won de fin bia mo fa mre me enti fin bia na ye de ba bia na ye ha na ebetugu ye prapra fin firi krom kra ha na ebetugu emma ne ma ye fin ha no no musi emma boni bia ha na ye dai obi bia ha na ye de ba to ba na nipa wa ha sisi niema santi so ne ka me no na oso ma obi amesi abim nti na ohima krom ahima na onte ase to okoye okaka asasam no ye dai e kire no na ose omi ebo dawro krom ya ase ne ye mosra o mafi ne koyi obi amesi eniema e wa hapiem ne kese nsue me komo no nsi samesi akoye ode fa so ode hu mi a yati ase aboabo ba eniema obeye so ositire so a utimi hu se ube no kwada wusuro e se bia se kan ekuta no de betwa woni ade eye kasantwi kasamin se ye no eye ayensi ana oye bosom a ompa gudie ade na obeye ndi obeye na obeye sisi akura de ne de obi akura timba na nche no ba afoforo ndi wa akura wo ankasa wote so aba na wato punu na wa wuram anasa obeja punu no wana ye de wate asi kuro no mu ape ba bia akọ oba akrom ya na be mi kura me fie no wote sika asimu se na otwa mimi nsa wo se nkode to wo atwa afiri ho ade oso mpen kwase asem ameware me so obedi mbedi agro ameware me se de onka asem nye no ese meye enti ono nsem bia
ensa wono ma ne say obenom friend say a coke apart from coke no this e bi e ba ha ane ye de nsa bi beyi musuo enye sa na wonnim na ensa anu odi bia no e bi kana no a obeyi wonso na gufom onom nsa bia apart from coke nsa bia enu ho a de wonnim ana opa obaka se boso no me de ensu abo de onom nsa bia apart from coke and say ana coke no kwa so aba no fanta wompe on the apart from coke no so skura no onom no na daje na ode num coke no kra wai enti wonum na na ensa no wo say di dware so ho enti seka no oba seka so a enyina won kase wonimu enyina won hwe nanim ba onya wo hwe de na ohun so awura dwom na edwo no edwa na o mabọ no ohun so edwa no se obi ye agwalagwa asem a na chi wade no na wasane nti ohun se tam obaye keka paa no na agwalagwa obi ato agwalagwa endia se so wonya se ni pakora ne de a oh okofie kura bato ano obato aha de ba kon so wonpa no se nwia no mo amamahia na wo de wonpa adwuma bi nye na wo de se obi ade ehwo na bo so oba no woye keka aha na ne keka yo no so oye na opese oja ya de so de nsangu na chi na nsanso de gu na chi na wonnim na ohuna sido basi de sika na jam wo no wo de nsanso gu na chi a obekọ esia if say the oye no onye bi enu ne coke na sense bia and ya wo betimi de snap agu na chi betimi de kasapra ko agu na chi nemom nkofa patasi nye dai ema enu de ene wo tifie ko beto a wunimo wunimo nsoma so won so obi ansoma yati ase obeyima dudu nanim no ye platform no say na black power anana na mafu oso benya aboabo wa ha kwan ben so na aboabo fa so ware me ma no say wotiti akom e wo me nche ya esa fata say me bosum bi betimi aka efi say iba bebi na me fie no wo na onante ba ha no open no we hu na e ha na oba aha so no besa nsuo eso be hye na aduro e de tware na nsuo ne fa no pakopema nwumre no akoba ese 20 ba kokora ma afie ade so obedu na bosom na nsuo ni na ahwie agu enti pan be ma katache pan no so no na me se this o de nsuo ni ba na be hye aduro no ti nsuo no oba won ha na asa de beduro nwumre onya mai obekwasa kopum se mia metina fi aka yen se asuo wo de ma ne fa nsuo we yen dey emra fa medwa nti de meka onim se maka eno wo de beba na se me nka ya nsuo no so ma ne kwan e ma ne fa nsuo ne ma nti me ka je se asuo akora wo ye ne de oso obedo no emrepam no obedo no nti emrepam no wo de ado no nti nana wada wo ma se bosum bi wo ho do akola bi aba komtete na waka wakwala na enu hye se wakola ne kwa wo de na wo ho ne nyina na kwa na se still na dabi nyani nyina na ekọ eye do no odo no na okọ ne nche oye ne yesu obeka ena ese fata se nka akora betete akom no owie akom wo nche ya wutimi che obusum bi de ma no makora bia okọ bia no ensuo ne pena asem otimi ka yen se won sorry omra ha oba ade obenya bia onfa mra ode beko obeye adwuma se de oye na enu che nti eno ne so ye ne ma nti so no apemu no so kan wa mi hye agora se me hu se we ye esu abo na ye de akan so yati ase esu abo eba edwuma niema obeye no na wugina ho a wo yam hyehyew na wudwane ne ade ewo mu se ompe ebia enipam anase ompe bibia edom wa omoye saa agbalagba ne saa niema no yenhwe se ebia obi aba bibia ye gina yi no de wo se de obeye na obeye nti se wo behu se ha na esu abo da oba beye den obeye no wa odo ho be wo so de a wa na beba fi anya ade odo ho be chew so wa nkasa do ho be wo so de a anya ade odo ho be chew nti se me wo fie na se nipa koro no de ba se
esu abo achime a sa de kro wa ye nwa na wa beka ye frɛ no so oma adentia onchi wo bi kra ma ye frɛ man mada ntia ba sana hwan na eba wa mo si beba eba be ka se oba be ka man oma na oba minim de onfa no ho nche no oma if you say wachi wo mo bitime otime so na nsa ne de na ba oya osida na yenkwa ye wose me popo ba aka nsuo mu ha ada ya wose enya obusum mosi ni abo we de piano bo me we de sekan bo me e na omaje me popo ba kwa betu nsuo mo so me ka asem na omo fa me ho nche me o ye dey no aka ade kro ye nti ode be che on fa nche no so a ye be yi musuo ma na obekum na onkwala dodo sen na omafo nsem a esu abo di omachi me bosom ne de abo de apart from yima na aka no menti asese ebia bosom brane na esu brane chi obi ne de ne ba o matire so kwakumosi no aba ba yi ebia nipa kro no bosom kro na ma aye na ntawantawa nko muntam de ne bie no o mo na ye ba ako wo ye panyini ye yi mosi etu aswa se ono no ye smam branding so ho enti ono de bibia asem bia papa oboni ono so na efa enti asuo mu echi a mosi na beka asuo chi a mosi na beka ye yi busuma asuo a ono na ye adwuma aha bi se asuo san sesi a na wache wa untimi nyina ho ana on sa nya abotra so nye de enhwew emre kakra ye maya bi ba ha be so mu do na dwo no ba ha be yi musuo omo ma mpranse he ya no ma yi musuo wa ha o wo so obi se omo be ye friends omo be frama me wata wa ha ewie gede me bo a ewie gede na omo ba afia ha wo sane ye kra omo kwa omo ama bi so o ka ye se meme ye ma me wata ana wo se meme se me ye ma me wata bra na me wo so ba be hwe me ana emi nie was mia awesome ono so kwai ni bakwa dada kona fama se da brem ade cross me nyama kona fama se da brem na me nyama me wata so to no ba ya fero be hu se abo ni ene de oni pa kona de ni pa ha na adwo be ye bibi ma no na ye different obe hu ye no o ma bi mo nkwa kwara o mo yare ye kokro mo ye koye bibia ye koye ahimfu bia de mi ko hia wo mo hu mi ana o sasa o mo achi ba ana mo ko ana se me ye nipa o me kwanya mo na mo yanka mi nsan homo so na no chese bibia abo tene fa bia o ware o abo do opawade ba onwade pisa onwade pisa was me nkwa afasha se anase ye efise ye sha se nananam nante menti so obi so okomo abo apart from when obayima wale na de chene se obo ho a ensuo ne kana ose abo na aka no obi se abo kra ohu oyoba abo no obohire obi kom a minim se ose abo obohire de mimi hu ne se binim ebia ehon no bia otene fa no ekuro ni su ne ye ena bia ono no ehu ne sa yoba ba abo ye bema wo ye bema omohire na abo de tie nie se ne bufu a obokoko obotuntum obofufuo ne miensa no ka bom ena oyusuo enti eto bi a wo ba na nsu ni ayeko to bi baba nsu ni aye se tuntuntuntum wo ba na asa change ase green sana etie na nsuo so mesa bi nka se nsuo no hyeda ena nsuo so nwe da enwe da nda bia de otia na otie onwe da sana otie enti se me koto se obi se okoma abo ba obo mintimi mi de na medwene ho de na yetuntu no de woni ma abo koro bia sa abo no fu ati ase na ka se bi wa beba na ni na asesa timi yetuntu etimi ye kokko etimi bi wa I say brown color green color bi eno che se ni bufu na osa ni bufu na yesa de wo beduru ha na hu se eni na asesa pe na che se bibi wo ho se me gina na me begunsa
onsa atedin se me gina na me begu nsa ana me kasa enema nso me nsesi a kire wo no ebe ye wonwa nti se me de nsa ba ha ana me gina ana me kasa obehu na me kasa mpo na apeso ohu se do siti a obehu wo gina ho a no ensesaye de ehum nti se me gina na se bi a obi yare na me de na ba ha ana me be yi musuo sesi a nsuo ni niam obeya wo ha akire wo no wa woto ha na me fa wunwuram a wani afira na bepia wani nentida eso aboabo na ka akire wo ayare nko a yade de wo de ba ha obedu ade bia wo de bewura nsum ya bia obedu nya ne to chacha nko ade oh onu onfa odi ofani wuram wo de fa wuram onu da so onim se ye de manya de wo frifie aduru ha ne de eye bibi ehia mtini me de wo aduru ha obeye na yehwe so obi yare na oba ha besa na yare no amfa asedama oba baje na ade kuma na oba baje aseda no anyi oba baje na aseda oba baje aseda yale ne ma amfa nko niema obehunu ne nesu no ode beba eni na otwemie no asabosumi ni kura obi dui ebeda ne ha na mfie mienu sei 2 years ebe 1 week as 3 weeks ni omo ankasa omo fa omo de aba aso da ho ma hu nsuo no da ho ma hu wei wesi ma hu wei wesi ma hu misintimi yende madani dua ma wo fa kakraka nsuo na sa yade wo de ba mejo anfa ma tambe me down ka me wa omo de aba so omo de aba atiase na chese ahefo esu aboabo obi hu esu aboabo na obi hu komfo sewa na wabo tuntum na sekan pita no no na achia mefo na ene enyansam keto aso moko esu aboabo eho enkomo ena yebede ye no esu aboabo emu ena yegina no wa yare bi wase wa yare bi ha wo no obetimi ahwe ede ama ho na yesese yesa wo yale na se wa anya dia wo kode kwane a wo beba ba ono ba beda ne ka me de me and ready like a mother like son sana konfo yiman so etie ono be se me mfra ofun so klan down wa na wo de beba konfo a ofafun efro bi dan aka e ono ana ye na adwuma bosum na dan aka nipa na aka nipa mfra obi nkanye nsa na ma ye adwuma ma wo won fa asidama debi me na aka da me kura na twra ye twra no e ya adansie nti na no obi ba beda na obeda ase enye krata mu anka ye hu se ode kakra buru be 60 million krata ni nti no ohui na e kaka chense yese a nka obeka se bi ebo nti adansie nti ene etwro na se wo so ya ntwro na wa onim se wo hya asu abobo se asu ma me ho tome na fra me firi akwai o ma ade me hwehwe yeye ma me krata asem yeye na ampa na yeye na kodura brochi na amfa ma ba beji ni sika nkrofo agina nsuo mu ha akanche omugu abrochire no Mr. nye nipa ketewa afi ba akokora no nipa betimi ayebe 20 timi be yade omu na beko so na aseda no obeba wa mba obeba ndide onim se wode asu aboka na onim se wa ya ma no otukwa akwa abrochire no ye wa adwene se wa amfa ama oba beji na ade oba bechi nti ye wa adwene se no krata ni nyina obeti woni na we dey wo Ghana ha nti wuni ma na wo de aba na meme de me naka piao me naka na ye hwe ade se bia obi free baby wote ye nka wantimi amba wo fie enu amba ha no muse no no bia okuta ne nsa na wo kan no de ba abwabum bebo mpa ya abwabo bebo an de ope bia obebo an me ba ha me ba nsum ha no eya mansansu ana sabi me na me da no obu wo wa mba ha me hu sensan krata bebregu ya bebre nyem nam de begu ya asofofo no bebre e ba ha ana obu wo ha pese obesansu no hu se ha na kwan ne dem a oba besa obu wo so akoba bi ni a kire ni musuo bi din se me no wo be ka kire me na bi ofri kromo na ene fere na wo de aba ha na ono abayi ni musuo wan ka se ne duru ona se wan fa aseda na aba ne atwetwe wan so na wuwu a so wona wokọ entina na do chire se so obi fa wo ho kla na obeya amamre wa na eyeye ma na se so oba beda ase se so obeda ase wan fa ama ameda ase na ono aye de opa
me se etwetwetwetwa beba ho asem beba enti ne wa wuti tete awia kete bi a me ho kyere me no me wan se ya so atoka mu ne do aba ene wa wo hwe wo jejirejo so do se wa ba ha na wa na abaye wa nkokonfo ho a na ne makoyi ama wa we de be se tu na mu mlika na fabla ansa na ade ayewo na ye sori so ewo esuo bo wo nkoma ye no etwetwe ye no ho bibi wo ho a obeka yo de afọ mo ndi nsuo ni de meka na ne se ye papa nom ne ye maame ne ye nwiafo ahemfo ne ahemafo ese fatase edi nsuo ni ese o manga na nsuo hu ya yedin ese nye me kra na se me de me na tim fom a nka se nka nsuo nka ke galam se wo nka se nka twati ese o ka so obi nko senso tren ne nkwa ya ade a enne ba bi bebre wo ho a wo kwa wo nya nsuo ni bi nti enne obi to car no ne namba bi no open nsuo e de akwaya ade nti adenti ne yentimi nhwe nsuo ye na yensum ne ye na yensum ye na nye ye de mesra ye man ne ye mpanyimfo se ye fa ye na nsi fom ne ahemfo se momma yensum ye nsuo na momma ya akonfo no kwan ne ye nkyerɛkyerɛ de ye ma nsuo e be ye ye na ahemfo no so ntɔ na ahemafo ho ntɔ ne ye so akonfo ne so ye won ntɔ ye nti nsuo no ahemfo ahemafo yendi nsuo ni nti na o man ye bre no ndi utimi wura kuro bi mu awa usimi kwa na ora ho eso ne nka ye die wom eso so no se nsuo no nya kwan ni di a saa no so makuro ni ma no enye ye nti kuro bo usima uhu nipa ni na abaka se bi nkraman uhu nipa bi wo ho uhu omu nipa dua na aso ma ye bebi basa ni nyina free nsuo a ye mane entimi ngina yentimi ma ye kuro no ntimi mfa ensu ni ntimi mfa ntoma panfra e ma ni mpie ma ne nyese de etie ye si etunsu efro sa me kwanya ha ene se me ye me wonsu esu a nka meji sanka ha kronko bi abesidan ene enye se woke ko bi abesidan ko bi esi abrosan tintin edisia nti emeso nya de me makwan ama obi aba ha ti mesra obi a se me na na sewa nana no mo omukuta me no omo sombo omo ye atwuma ndi wa wo ha wo amane ade bia e kire wo so ayade mu embubuye e kire edam se bia wo enema no odi beduru a me nkra me nso won so wa na ba nsuo no do wasem na ba beto nanim wo ba fie na wo sem do beduru nsuo mi ade na kyese wa na abeka wasem wo ka asuo be ya ama wa anya ama wa bra na ka nyese asuo ntimi anya ama no me gidi so be ya ama no magima seda pia ahefo ha na edemu besi akramo